adom asomdwe muburu hono ene nkunimdia efi eja onyankopon nchen no enkamo ene anopai yɛde aseda kɛse ma otwede ampo onyankopon na anopai sɛ ɔde yɛnkwa akyɛn wadom yɛn na waboa yɛn na ɔtwe yɛwie ɔde yɛn fɛ mu asomdwe mu na wasan ama na ɔtwe foforo ahyɛ ase ama yɛn asomdwe mu yɛka sɛ ne din ɛna nhyira nka ɛna anɔpa yi Awurade nkuto na ne din ka ne anhyira nka ne din ɛna anɔpa yi ɛwɔ Yesu Kristo din mu ɔdɔfo a wotie me aha ɛyɛ Ɔkoman Radio 97.1 the program no ɛyɛ Anidaso Bere yɛma wakɔ aba sɛ nyankopɔn ama ahoɔden na nyame ama wo nkwa na Awurade ama wapɔmuden ɛna anɔpa yi ɛwɔ sɛ wonya sɛ Anidaso no sɛ onyankopɔn ɛka wo ho Jesus Christ ayɛ som no otim hɔ daa otim hɔ daa ɛna nɔpɛ Jesus otim hɔ daa amen na wuntia ɛna Jesus otim hɔ daa samre wobɛtumi aka yɛn ho ɛwɔ YouTube Ɔkoman Radio 97.1 wobɛtumi akɔ Facebook live nso Ɔkoman Radio 97.1 wobɛtumi akɔ Twitter ɛna Instagram Ɔkoman 971 Ɔkoman Radio ɛwɔ Akropong Berima Chumhine Memorial House ɛwɔ Ekufu Road MAMFE ɛne Parliament Sports ɛna ɛbɔ nhwɛnim Jumedi a yɛde brɛ no ɛyɛ Anidaso Bere ɛna nɔpɛ ɔsɔfo Nathaniel Kingsley Entsie ɛna nana Akropong aba bɛka me ho a yɛba bɛdi dwumadi ho kyia me agyigye wɔ tata de wakɔdom ahengua n'anim na ne nyankopɔn ma obiara ɔde ama wɔ ɛna nɔpɛ ɔsɔfo me mama kɔ aba yɛgya papa na wɔtwe awie kɔɔ sɛn adomara kwa ampakyɛ wo sɛ wo ne wo fifoɔ nyame adom yɛhu yi adwuma no na ayɛ bebree na so yɛgu so nkakra yame bɛhyɛ ne ho anunyam asɔfo na Daniel papa nneɛma mu te sɛn Yesu adom paa wa wonim sɛ weekend no wedding kakra naming kakra memorial service kakra na fie nra so Hosanna etua mu saa presbytery exchange of pulpit bringing of the touch for the centenary celebration just from Kengren to Krankran but ye can share radio no nyam say ye won kwa no o ma ye dwuma bi say ye no nyam share ye de merade say ye dana say o ma ye nsa ye bibi ma no o ma ye adwene ye bibi ma no nti rade nkoso nkan ye ho na wotwe so amen ye dana say o ma ye nsa ye bibi ma no no ma inti so ye bibi ma no ma ye nan ye bibi ma e aseda nko na de merade for that nanado weekend na call say Panyamia dum. Sanya papa kano wedding so kakra. Esa utu kan ko. Ye buy so relay flame no. Ye say the common latefo Akropong district. Yamia dum okan ye ho. Itimi ko ekoye ne fe. E the common latte. Ah ye je say ene latte de bebreo. E MAMFE district. Okay. Yeah. Di nyamia dum akra yen. Ama ye ho din wakan ye ho. Ti ye dana se. Eti yedana se
don't hear some more kwaba Edema Okuma Radio 97.1. Jumedino Anidaso Bere yeri brewe Anidaso na watwimu. We want you to appreciate the fact that God has you at heart. And so the love of God will continue to dwell in your heart. You can join us on Facebook Live, Okuma Radio 97.1, YouTube, Okuma Radio 97.1, Twitter and Instagram at Okuma 971. You can send us a WhatsApp message or a text message, and as SMS, it was 0551 667755. 0551 667755. Or better still, you can call us on 0270191791. 0270191971. 0270191971. And now you Joda na senyaka Joda pe na yenim se adwuma no afiase. Ni yenim se akwantu no afiase. Ni yenim se bibiara afiase foforo. Eno te na no pe yegidi se Nyankopon so de asem foforo erebreo. Esa ne se Onyankopon enai, the God that we worship, he sleeps not. His love for us is perpetual. The door mine etun twada. Menim Nyankopon ko ana se nyame ko a wosom no be na no pe me kanfo Jesus Christ e dia ma o. Se nimu na anidaso ewo. Yesu Kristo mu na anidaso ena no pe Awurade ma wanidaso. Midin Eddie John Quarshie. Jumedino ye Anidaso Bere. Station ye Okuma Radio 97.1. Kame ho na Awurade Nyankopon ema ye Anidaso ewo Yesu Kristo dimo. Also for Nathaniel. Ene asema Onyankopon pese yigina so de hye hu nkran na okire yen se yedaso woni mu Anidaso no. Ye ne esuafo anase yene atiefo eba be che na ansa na be che na be pe say papa ena na ado kwapon be bompai e de ama yene yene atiefo nyina na Awurade nam so de nasem abraham oba me da se so ye bompai odeda wani ku ye ho da obo ye ho ban won pene ma otsefo ne mfa nye hanamanese yes obuye yen anopa nsu bio tie da wase Awurade yetu dwumade nyina hye wonsa yesrese kasagu yankoma ponso Awurade wasemu anidaso nsamre bio Awurade wasemu gidi foforo nsamre bio Awurade wasemu nkankon nsamre bio Awurade wasemu Awurade pejawo ma bio Awurade ka ye ho ni otie ni ohwe baby biara wo yesrese wadum bi enka no yeda wase Yesu Kristo din mu nti amen amen Odofo a utie mpaibo ka say amen amen ka say Awurade ma enyesa emma me Awurade ma enyesa ma me ewo Jesus Christ dimo ewo Jesus Christ dimo amen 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 Awurade shall say we free now to Okuma Radio 97.1 Baba Nathaniel na no pe assembly na yede etu yehofo na yenye Awurade mo nidaso yo ene anope ye hwe 1 Timothy chapter 4 verse 10 1 Timothy chapter 4 verse 10 Timothy huma edikan ti anan intichemu du yo 1 Timothy chapter 4 verse 10 for therefore we both labor and suffer reproach because we trust in the living God who is the savior of all men especially of those who believe
Amen. Amen. For therefore we both labor and suffer reproach because we trust in the Lord, in the living God. Because we trust in the living God, who is the Savior of all men, especially of those who believe. Amen. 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 First Timothy, Timothy Homa edikan no ti anan chichemu du. Eyinti na ye adwuma bre na ye pray. If you say ye de yen ani ato Onyankopɔn tiasefo a oye nipa nyina ni titiro no gidifo agenkwa no eso. Eyinti na ye adwuma bre na ye pray. If you say ye de yen ani ato Onyankopɔn tiasefo a oye nipa nyina ni titiro no gidifo agenkwa no eso. Akropong Radio. Only Yankin 1 Timothy chapter 4 verse 10. Another 1 Timothy chapter 4 verse 10. And then homa any Sure. Papa Mijedi said, the bia Onyankopɔn asɛm ɛde foforɔ yɛba. Na the bia ne nti a ɔsoma na asɛm no ɛdi dwuma. Na Mijedi says na yɛka no ɔsɛ with a view of this we toil and strive. Yes, and we suffer reproach. Our ransom koso. Nipa tan yɛn ani. Nipa ɛsrɛ yɛn. Oh, one was sum Nyankopɔn. Obi tie ne fi wasɔre anɔpɛ awora nsɛm kɔ so also yɛ gyidini ɔyɛ kristoni nanso hwɛ ne ɛkɔ nanso se yɛwɔ anidaso wɔ ɔteasefo Nyankopɔn no mu ɛnyɛ ne ɔnyɛ wufo Nyankopɔn ɔteasefo Nyankopɔn. We are hoping in the living God. And I pray this morning that may that living God come into your tent. Come into your tabernacle. May that living God ɔteasefo Nyankopɔn no ɔmmra wo nsraban mu anɔpɛ nso na ɔmfa anidaso foforɔ mmrɛ wo ɛsiane sɛ ɔno na ɔyɛ nnipa nyinaa agyenkwa. Ɔpa ɛyɛ dɛ wo kan amplify na ɔde ahyɛ bracket mu maintainer deliverer na ɔkɔ so ka sɛ trust in him, rely on him, and adhere to him. Yes. But yeah, can be said, whatever that is obtained from God must be maintained in God. Enti utie yang anopei nkranhye sema ekoso ne se nia brabo ne kobiara fa ho to Awurade so. Yes. Amen. Na nia wonya fi ne nsem no ne nsem nso a na te se uginem. Na Awurade be hye ne ho anuonyam. Amen. Awurade be hye ne ho anuonyam. Amen. Na amfoforo nyina be hu se yesero no anso ne table no atene around. E bi nkosa ema obi a otie nsisia wo Yesu dim. Amen. Amen. Whatever you get in the Lord must be maintained. In the nyawunya Awurade mu no ma entena Awurade mu. Osofo Nathaniel. Papa. Yeah, the radiasi ebusafo me asem no ye me da, therefore we both labor and suffer reproach. We both Paul de ne ho oni etiefu nyina se yen enti yere fa dwumadi a yen a ye wa ha yi enem etiefu nyina etie nyina, we are both laboring and suffering reproach for the Lord. Now we are suffering reproach. Why? Because we trust in the living God. Simple. There is a complete contrast. Say when you trust in the living God, there it is expected. Say you should see God is good. Everything about Him is good. So why did Paul use we suffer reproach and we labor and
but yet he's saying we trust in the living God. A church say busuafo o si na odum nyina Nyankopon na wafren aba na nonye mu no ono na so mamu hu amane kakra. So this suffer reproach has nothing to do with longevity, but there's the little stress bia ufemu na gold bia opese gold ni bright ya you subject it to fire. Na ojana gold ni na mu no utim enchen a eye wa reho how but gold ni nim say enum no fa wi a oye refined. Ebusuafo nyama ni bebre ho aye na mu. We trust in God and God want to refine us, so we must suffer reproach. Anope ye de Anidaso Bere say nia wa fa mu biara nyametia sisi we ni egu asepen a anope nya Anidaso say as we are trusting in God. If we have seen in the Bible, say, prisoner be a prime minister, you are the next person to also become a prime minister. Amen. We trust in God, and God is the savior of all men, short, tall, long, fair, darkened, white, black, all men, irrespective of tribe. All men, irrespective of language, all men, irrespective of where you are coming from. O say erade di obi bi ohwehwe no no ohun no. Nti wo ritie yen a ba bi a wo hye biara all men, ekuapemfo, krobofo, enkranfo, fantefo, asantefo, achemfo, aigbefo, nigeriafo, ba bia wutie yen bia onyame nsem abie ama wo. Sanopei ubenya Anidaso onimu a obehye ne ho anunyam. Erade nka yen ho. Amen. Amen. Akropong Radio. Nia metsi ase na no pay ni se. Memma nia okoso no ema wunyae nia obetumi aye no waye ni ye. You need to strive. You need to fight. You need to move on, because your faith and your trust is still in one man, who is Jesus the Christ. Also, eyinti na ye juma ding na ye pray esane say Yesu na yekuta enimu no onya oyemu ye. Say Yesu eja oyemu a ho. Aka bia okwa ton kra nke na beda. Sure. But you see, or require juma when not pay. Or require shop and not pay. Okwa ton tomatoes and not pay. Okwa ton engo, okwa ton jebru. Or require classroom and not pay. Or require juma as a taxi driver because you have faith in God. The day has not ended. I think if you say, now so when did that so? And also found near Ukomu. You're those shots, no? Sure. The one who began with you. If you should strive, miaweni na de kakra na erade de amon. Yena enie. As yena yeni. Papa. Yena yeni. Nanya Anidaso. Just say eyinti na ye adwuma bre na ye pray if you say yen ye de yen ani ato Onyankopon te asefo a oye nipa nyina ne titiru ne won a wogine de no oye won aginkwa enti no be de mesasi me bo say esane say me de mani ato Onyankopon so enti no and found your how and found your bread and found your money erade on the many that so. Sure. Another Bible translation saying, that is why we labor and strive, because we have put our hope. We have put our hope in the living God. And now can I say, the living God. Near Onwuda. Onyankopon na Onwuda not as a dano. Na oye Onyankopon tias, who is the savior of all people, and especially those who believe in him. Yeah? Savior in this context is a radin shema juma yenenkumu. Sure. Powerful. A radin shema juma na oyeno. In fact, to range even to he will save you. Amen. Obu akwa juma no pan yam hihye sa. Obu otu kwan yam hihye sa. Erade ebejiw. Amen. God will save you. Obu ani business akwa kodu bia bi odwen say Anidaso asa.
but Jesus is your Savior. Onyankopɔn nim ne ehia nti ɔbɛyɛ ade nyinaa ɛde ama wate. Okoma Radio 97.1 wasugusu awutie na no pay. Dwumadi no ye Anidaso Bere. Other than that, this program personally, man, because I do fear na me call playback, na me hear videos, na me see audios. Na I'm like, no, God is a special person. Seriously. God is a special person. Because when someone Yankopon the brain when we started the program a week ago, I am telling you, God is becoming more beautiful and more beautiful and more beautiful. Wow. It's an say near your dream say asay no. Near dream say enye no. Baby, I feel that we have been rejected, you know. Erade rich and say because of the hope we have in him, because of the faith, he is with us. Amen. What's up, Nathaniel? Papa, you emenika onipa bia de yehwe asemi titiri kra those who believe ehɔ de ɛho hia pa punch wo hɔ nia ye kan nyina ne fare ba ne sɛ jedi wo sɔra no pa jedi sɛ ebekɔ yie wo sɔra no pa ne Anidaso Awurade mu sɛ masɔre ye Awurade ama me nkwan o se onima dwenko odwen ye ho eno ne yedi fi ase pa the very maiden day a ye fi dwumadi ase dwumadi test a yedi fi ase Jeremiah 29 onima dwenko a ode ye ho na okaka so obema ye awie pa nti se eni yedi fi ase wo dwumadi mu a na che se nia ebekɔ so nyina is towards a good end nti but nia the sparking the access key and say those who believe anopɛ Awurade to yenjidi mu no ma ugidi oma ugidi wo hu sɛ senior papa Quarshie no reka sɛ wo rekɔ anopa wasimu bekɔ adwuma wo yam hyehye wo ma bekɔ school eyi bekɔ so bekɔ shop Friday no am say sales no wo hu so yiye taxi driver weekend oba ko amene ne nante osofo me to car from anopa eburi to Akropong sa oba kukura ntinam se nyamete ase ebusuafo sa nyama nyina week na fiase se obenya sales taxi owner de obeje at the end of the period no or expect say obeye ne se we ye ebusuafo obia efu wado obi adwuma nkofo issue bebre ene wo ho si obi rekɔ court obi rekɔ ha ni nyina mu yema yenjidi eni na Kristo so na Awurade beboa yen na Awurade na say did know say emeni na Kristo so no he's talking about the condition that is laid down for our salvation it is a wunya jidi wo Awurade mu a enye jidi say eto da bia yenya jidi wo Awurade mu so obeye niam bia efa ye ho but ohwehwe yen nkwaje yen nkwaje nti mi wo jidi say Awurade be che mi say Awurade be ma madwuma mi wo jidi say Awurade be bie contract na ma me na mom nkwaje hu hia no so say wo say jidi no salvation na Awurade hwehwe no it will overshadow that iti ubibia uyebia mmomode se ene nkwaje bekɔ se ubibia uyebia on ye ene nkwaje kwa Awurade bue kwa na mountain bue kwa na because Awurade re mbue kwa bia efedu obejira obefini na yase a ohun because adi nyina mu no ne de enunyam hye beba ne se awie mere no Kristo ere nyira ewo wu nipaduam na mum Kristo beda ne ho adi nti abusanfo anopa yi Anidaso gidi aye wo ne se Awurade nkwaje odi amaye ye de rekwa akoye adwuma ye de rekwa akosiesie ye ho se ne ekwa akoye bia ono ankasa nkan ye ho na omoa yen na enkoyi nya gidi wo Kristo mu na onkoso nye ye nkwa amen Samuel we ahomatrofo na tum wetu afran na yedi nkomo 0270 171 971 0270 191 971 and that's 0551 6677 55 0551 6677 55 as another baby no grofobia send us a message na obi Ophelia Santua appear or say I receive it in the name of Jesus.
Felix Selom said, indeed, he is king. Bismarck Manti said, Jesus is mine savior. Selom say, I believe, say, if I trust in the Lord, he will save me. Nanado, he will save me. So instead of trusting in God who can make it possible, no, he's rather believing in things that are impossible. We can simply say we know the devils or we know witches more than we know scriptures. Yeah. Obiaba homatrofono something. Okay. Onyankopon asomdwe nka wo. Nka wo so. Bacho odofo ben na me ne edi nkomo na pe na okasa fi. Adafo ma moda no fresh ediku. Mama moda bacho ma wakwa ba di medwumedi ne so. Dawa to. Ni ka sa ma de ma wo wo. Bon pa sa wa so ni wa da ke bi ma sa sa. Gidi mo yare ni gidi se ya de de. O yare dia ye bema ye nua berima nanado ene wa bompa na ruade na dwumadi so asa yare bacho lower volume no e wo radio no so man na ye na bompa lower volume no man also for ado mama say in crunchesem number na no hia on crunchesem no say ruade be sane yare on the bompa na ruade sane yare ama ye bompa yi ruade ye da wase anopai ema wo ba moda de wonsa nyetia se enso oje de esrese tene wonsa wo moda so Yes, Lord. edukrom ho bronga oteso fidua owomu yesoma wa yaresansem na ekoro wo Jesus Christo dimu tumie wo wonsem mu no enje no wo Jesus Christo dimu oyare ababia yetuase oyare ababia yehwase wo Jesus Christo dimu erade wonsu pa entongu moda so ni aye ntiremu yare ni aye moja mu yare honam akwa babi biara erade yesrese wonsanka no erade yesrese wonsanka no wo Jesus Christo dimu esane se wo de wo se ayaresa ye yan anu aduan erade mebi nkoma moda sam pejaw ni bio na fa hye wo ho anuonyam adom ne nti amen mama nyame show yes ayaresa ma obedi adanse se erade asayare nyame nka ho why okay also between aba homatrofono so samre na yedi nkomo 0551667755 0551667755 anas 0270191971 0270191971 about you on Facebook live Okomai Radio 97.1 YouTube Okomai Radio 97.1 udu about you your message no what you comment it wa share amanipa ehuni Yankopon number free so eye ede emayin na nyabeja hobi anso ye bekin kan ede amaw enti obetun afre 0270191971 and as 0551667755 0551667755 Okomai Radio 97.1 Odafu nyame show na no pain anado na ye orika bibi papa me that say bio na me can say a lot of people know the witches more than scriptures. yes Sure. But to trust in God, is through His Word. yes Exactly. Say we Yankopon di ode won ho to no so no enam na asem na ubegina na asem so na wo di agene di na papa kan taxi driver bi ho asem mostly otina kan wa bet say wo complaining. I remember na me ko nkran na me fa car e we Akropong ha eye Accra Akropong car CB na me tina mu no ye koya kudu mampong na I say me kuto me ni onipa ba ko we me na me te front the driver na ye na adwen say odan ne ho na me ka kire ni say o ma ye nko papa ye do adenta barrier oda ma say it's as ye do wona kana ye ma
ye try na ye kotutu na hwe nko ebia enne Monday na Jode tempo no be down Yes. nti ebe ye wo se na ewie no be koden koso nya gidi wo Awurade mu Amen. koso kura gidi no mu papa se gidi nia oje bribi no di no omen Yeah. se me de aderema osofo nat se papa ediani na je nti odi gidi eje na odia omen ene wo a wo be je di bia men wo adwuma mu men aware no mu men Amen. anamon a wutu no men Amen. wo Jesus Christo di mu enkosama otiefu bi Yes, Lord. enkosama obi a ohwe yen se unya gidi wo Awurade mu nkuto a esan se Bible se won a ehwe Awurade no won anim erinwu aseda ye be sofa kitiwa bi ahoransem beba kakra bi nanso awie no onyankopon be hye ne ho anuonyam so far as God is the referee he will handle the game Yes. in our favor. Amen. So far as God is a referee on this earth and in heaven, in the affairs of men, God will handle the game in our favor. Onyankopon nye sama obi. Amen. Wo Jesus Christo dimu. Amen. Amen. Papa nyame shraw. Amen. So uji dia obeme. Take Jesus, swallow Jesus as a pill. Now obeme. Akropong Radio 97.1. Oko Facebook aye live on Facebook. Obe to me a share page, Na weja o comment. Obe say ye can edema and we will surely read that for you. Hina ena when dano so. One say Bible say Onyankopon ti asefo na yengani dano so. Niami hu ne say nipa bebre ho yede on ani ato yede on yengani ato won so a se won en disappointing ya wo wugya yen So, when ni da papa bi so say akobe boa even obere me kro when ni da no so say ka be ware no when ni ba won so na we fi ati asefo asase so ba sa nyankopon ye ne nanom de won ni to ne so a esan se when ni wo hwia monti ya ba beto yen so yede yengani ato won so nchiri man so de won ni beto no so me bon pass for need to say nyankopon so Amen. 0551 66 77 55 0551 66 77 55 0270 191 971 0270 191 971 me say ode wani betu ni paso obedu hwamo obe weja o ode wani betu obi so obe friend kra onfa but Paul say sa onyankopon oyo nyankopon ti asefo the living God. ono na yedi ngene ato no so mi hye unkra na no pay say for ne to oti asefo nyankopon yi so no no ono bedi e de abo Amen. Akropong Radio. Akropong Radio. ebia na ohia empire opese rather than sa ka na ma ugidi nya din e wonu mu obetumi a friend Samri 0551667755 and as 0270191971 0270191991 erade edensa ebeka etore mini yekase onyankopon egine mankwa eya na nipa adwi nyina ne se ewiye mre na Awurade ede en beko heaven eno ye the prime salvation but on earth Awurade wo kwan a offer so di gen hwe ka mudodo a watena ede akwa adwuma ba hwe nwuram look at ukwafum anopa awia anwumre owo bi
enka wo scorpion bi enka wo se oka wo mpo a esa so Nyankopon ya agyenkwa nti no owo kwan ofa so a odi sa oyare. God saves us in diverse ways. If Lord kwan ahoro a watwam, even look at hospitals ahoro a wako and impo yare bia wo se da also na hwe kwan Nyankopon efa so edi sa oyare. So that final words on this the scripture. Yo ebusanfo ne tiefo nyame nhyiramo da yebekọ so akese mu ni ho na ye ni ho. Radin nhyiramo sa no pe ye ne mu nyina erehwe. Nia meka etwato na media wie ene se ye momoden se ye wo bra essay ni esese o ye ne ntam Jesus ni esese o ye ne ntam e wo bra esese o jedi anopai ni esese wutu ho anamo anopai adwuma bi a okwakoya anopai ye mpaebo ne se Awurade onka wo ho ye mpaebo ne se Awurade ni wanim kan ye mpaebo ne se Awurade ma se all men and we be nkwaja ma he has control over all men. It will be bia na woni ni benya encounter Awurade nkasa nkyere ne koma na onye wo good. Awurade emfa ne nsa nka nipa woni won be hyiehia ene nyina na kwan bi so no Awurade ma wonye nhyira ema wo. Amen. Awurade ma ene wudai enye nika. Awurade ma wudai enye nhyira. Na woso emra ye kasa kire se Awurade ma nipa wo be hia won wonye nhyira ma wo no. Woso bo modi se wo be ye nhyira ma obi enedai. Na wunti obi akese enede me de Awurade ase. Minim se Awurade befa so de ayeniama akese ama wo. Kai se Anidaso de Awurade de manemada se obenya gidi ewo no Kristo mu a ene Awurade nka ho na omane akwakoye nyina enko yiye na nasem emre mu ma wo wo Yesu din mu. Amen. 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 Akropong Radio. Nyami benoti soyi. Onyame bi hani wo te se Nyankopon ye so no. Benoti se oyi. Abofo pipimu kutunu sunya sase. I was so jini ni bia otumi ka se esa ne sembe mani ato Awurade sunti. Abofo pipimu kutunu sunya sase. Ni Awurade dia shemensa no meye na maye ni yie. Ebi adwuma na otim no ohaw bebrewum anytime bebrewum ntokwa bebrewum nanso esane se Awurade and when it done so ntino you shall overcome. And your final words, you shall overcome. Papa me da se yekoso chia etiefu bio baby bia wo ye chia wo bio papa impempi se afifiase ana ye fiafe na se especially oma edi one birthday 1st January be una yes what it to na wo behwe bia obi di ne 31st December se nipa no ebeye ne se wadwene beye wo se na me da ben na me de beba na so okoso kragidi no mu okoso nante wa brabo no mu okoso nya arehemu wo nyame mu a 31st December beba beto na wonso ubedi wode ne aye kan se ene na obi anya bribi ena wo say won san kan wode ye na so the promises of God are like birthdays. Each and every one will celebrate his or hers. Ashe radidin enu nyam ntini ye hyen ato so anopai ne ye chinkranhya ye de to so anopai ni se koso kragidi no mu na se uyo obi a woton mojo a ne owo Anidaso Awurade mu no omuna nanim nti wokotina o store no mu a wani mu nya serew eno no kra attract customers Just wedding kunim nti nkoye mu a nkosu nkoye obi won so oreko factory worker but now we am hyehyɛ esan se bia last week machine ni kum obi na ɛhɔ no wose kogina na yɛretwe wadwena akɔso sɛ bible mu ebisi nyame apamadaka kum obi na ekum no wasande kodua oberema bi fi obedidom senka den ti na wode kodua senka eno nso anya den enkum no na so bible dia dance sɛ fiti sa brand kono onyankopɔn fi ase hyira
obedidom ene na abusua enna no pay wo Yesu Kristo dimu ne won ahyehya base emese wo no emepagya wo empagya wo wo Yesu Kristo dimu bebi biara wutie yen wo bebi biara wo hwe yen fi mo amohwe fi amanone adwuma no aye bisi basa enne no pay ye din kranhye to so se ebeyeye Awurade wo munti ebeyeye na inkunimdi ebeye wo dia esane se wagye onyankopɔn tiasefo no adi ne ntiase ni gidi a wanya ene tia watenase no enkasama wo na ne no kwaredi no enkoma wo Yesu Kristo din munti amen ya wanyamya ya nyono nam ogochesua ne nanankenso Okomai Radio 97.1 ya catch us yende yeba yenkura nhyane de bro unkechi wa brabomu ye watin yenu abema Samuel amponsa pabi nyampon e de asemi aba also the refining process is for our best. Things may not work as we plan, but God is preparing something big for us. In his own time he makes all things beautiful. God bless you Papa Nom and Nanado. God bless you to our brother. God bless you so much for this words of encouragement. Say, say, otan beba. Say, atete ne beba. Say, kodana ne beba. Now, erade reshe sene beya. Ewi no. Nya ujidi no. Ebebem ediama. Onyankopon hia wona no pay. Amen. Ewo Yesu dimo. Amen. The time is 5:48. By 5:52 minutes more to 5:59. Yeah, sorry, you made it so. Now you say, yeah, man, cause I am mom pie Emma. Ophelia Santua PJ, you say, God bless you all endlessly. We receive that in the name of Jesus Christ. Amen. For the week. Sure. We are speaking into the week for them. Say, Ebusanfo ansa no mekai wo say Holy Week money away. Ment na fie anwumre. Ba bia wo asoro wo bi abomode say anwumre wo be kɔ akosom. Holy Week, use the Holy Week for divine exchange. Say rade na wotwi a wo nkwaje fare by na wotwi enkojije emayen. Erade nhyira so be yesa. Mo maye mompai. Ono kwafo ni we rade anopai ye de wase wanyan yen nsankyereni edi kan a wodi amayen ni say ya sorry na moja di afrusan ewo yemu ye da wase Kristo say odi dwumadi odi yen fiase na odi yen ebe wie ye de wase adomfo a erade odi wondom yen uma erade anopai woni nyina bomu ba wo dom ahengwa yanim ye bompai ja wonyina no wonfifu no abusuanfo nyina hye wonsa yere bompai se Kristo wutumi a ebro so exchange so eye kese no enkura obibia Erade in the next minute, in the next hour, in the next day bibia bonefo na hihye osefo na hihye no erade wasem so sen no erade wakron wasem asin wudin a obonsam de onko hu babia inti gina wasem so se ni abonsam hihye bia wasem nwiri ni nyina nguma ye erade na wotwe etwa mu de entwa ya na wotwe nsufa o manyina etwa ye bompai se ni o yare ofre ya ye ni na bompai ensenkyere ni eni nachi erade won a wo be frɛ na wotwe nyina nso ma ensenkyere ni eni nwachi erade yesra wo se obi bi obetena firim ori fi baby akọ obi bi obekra so ori ko baby obi bia obi ahye ne bo na wotwe obi bi ohwe bibi kwan na wotwe erade a wo chemeso obi ara so ma osuru emie ma wo ma nyame yesra wo se na wotwe ye kronkron na wotwe Holy Week menhyira adom enoso
mofra beko fie esukufu beko fie Easter break ene ne ka ho nyina ma enyen shrama Ghana enyen shrama wiase nyina ma yente wonka Kristo se wasa wadom ensa ewo yenso ma o presence emu refi bia mu o presence emu refi bia mu we pray that every house will be saturated with your presence Jesus ma yenka se Kristo abesra ye yenfa aseda emao ye shira wudin se wedding kunma ma yen ewo Yesu Kristo dimu amen amen Amen. Yada mu nyinaa ase Nyankopɔn nhyira mo. Jehovah jirani chasonyami Rosinu woni yambafo Elohinu Elohika Minyankopɔn Jehovah sama Emmanuel. So Nyankopɔn ya adom a ɔkyena yɛbɛsan hyia ɛwɔ dwumadi so sɛnea ɔsɔfo Nathaniel kind this week ɛyɛ Holy Week yɛkae Yesu amane a ɔfɛ mu de maa yɛn sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛsi yɛn yie. Mesrɛ sɛ ma ɛnsi wo yie ɛwɔ Jesus Christ din mu. ɛna nɔpɛ yɛn nuabarima Samuel Frimpong ɛyɛ DJ Donzi ɔno ɛna producer yɛn ɛna yɛn nuabarima DJ Ziggy P online feed nyamu wɔ Facebook Instagram ne ade nyinara ɔno ɛna ɔhwɛ na biribi akɔ so kama ne ɔman akade ma yɛtumi de dwumadi brɛ wo nyinaa ɛyɛ yɛn nuabarima Kofi Anson Bafo the executive producer of the program. Ofa bia obi Nyankopɔn hyira na ɔnyɛ wo kɛse. Sɛ nyame yɛ adom ɔkyena yɛbɛsan ɛhyɛ wo dwumadi so. Medin Eddie John Quarshie mene me nuabarima ɔsɔfo Kingsley Nathaniel Entsie ɛna nanado Akropong ne de dwumadi brɛ wo. Nyame hyira wo na ɔka wo ho. Nyame yɛ adom ɔkyena yɛbɛhyia. Bye. Akropong Radio 97.1 FM is rocking. We are blazing. Akropong Radio. Akropong Radio 97.1. Onyamia
be